Epacho me offer says Yahweh or no, and I did the other no so Eddie Nebedi Akuya or no, then Nana offering a sintina made in a bar. Mede si wa nim se ba na okodi ye le ewu kan mu na e bia ne ho a ewu efi se ewu ntimi trouble se adua abrawa ankasa wudi enum abusia panyini kwankwaji pa na akosu no kwankwaji pa niye na nanu aka tu ho fie ho ne asori abeto eno na yeye Yeda munyina asese breno do nyina munya adanje na mohweye ene Sampa nsem no ne yesade eba besom no the new development of Sampa case no ene yede ba na wotwe etwe mu no ne nya ne nte yese na ne suma hene ene na nadoma hene sebi omode wahema sebi ye yana watatena na nasa modua nchen no omode ne nkrata aba sabi National House of Chiefs enka yenhwe ne yenka nananom gazette no nso ode ba National House of Chiefs botugu ye ehye se omo gine tumu a enye ye esanse anza na wohema yebetimi gazette no de se yefa amamre ne amane kwanso ofa amane kwanso be ye wohema awia ansa na sabi yedudin abankrata mu eno nto omo gine tumu a enye ye saa kwan no so na sabi ebre dikan no anadoma hene ene na nasuma hene ede sabi so sabi enyado ede samodua eba ise yen gazette no National House of Chiefs ebotugu ye no saa kwan no so na wonde foforo so akwa ya bo atogu eno ntinene so ya tena sede na ekro ede na sabi so sabi enyado anadoma hene eka sabi entesa na emumu no opese dodo no hu ne sasa na tie ebra nana sam ebra Farouk wone ne maame Rosmansa Amadu Watara ana eja Abu Mahama omba menhia hemfie no omba yiri kensu ho ade so omba obi enu oka se sabi na sabi Farouk wono ena ye wo hene ewo ho na ebra sabi ombebo omu nkro no yedi kensu ebusuadua se de Euro Santa hene de ba ya aboa na afeto so obi enka ho a ebusuadua ne ye den eyi ne mu no yedi kensu ho ade na ebra nsem ne ba Euro Santa hene no yedi kensu ho ade so mo de ba ye no na omi ebusua mienu na obaako ka se wonim abu baako ka se wonim Abu Mahama na Abu Mahama nso so se oni Amadu Watara nyina eye ade baako enu nto mo de asem ne ba wa hene ka wo mo bo mo akira ansa na Rosmansa mo nso ye den eba na se obi ye wo hene na se yedi ne di ade a die nam so ema yehu se wo ye wo hene ne se wuswae de kire wamanfo abusua ne yiw na wuswae de akire wamanfo na wonkonya sofo nso ayeden abeswae de akire eno no firi ho no mo ansa na wababa beswae de akire wo hene asabi wo hya na se Euro Santa hene sanse Sampa Euro Santa hene dia omusa na nadoma hene ka se na Sampa sabi na yesuma dia na enso so no Sampa firi suma ena afenso obeka asante ho edinkra ko ahodo a na se jama ko ahodo asante ko ye nyinara Sampa ko bi enam so omosom pentino enam so masebi ezo se benya do Euro Santa hene ware ahenyere wo Sampa enu ntino Sampa kane no ana Sampa emmeka sabi emma meka asante ho ne de eyenko asomo a na suma ene won manso suma ne wo motwe a manso ne be wi a asante memu no sa bra ni nyina na suma enso so wa asante eka Sampa ene suma manso e be wi asante a Euro Santa hene bu asane de ma Sampa no eno so ka ho bi ena suma eyeden etwe ne ho di fra asante esanse na opese wodi suma odi Sampa so a sebi wo hene ama ho kwan no eno ho amememfe ena sebi wo edetwe wo ho ye to so bio enu nti se ye ka gazette na ana na do ma hena ma gazette na ya ade huhu bi a asa ye kire se without the gazette no ntimi nyi wo hene no enye sa nete akonya wo bedi akonya gazette na ye just 5% wo busua beji watomu wo busua be yiwo ye do be kwakosi apatam ye be pedama wo ya bodwa wo sai edi akire wamanfo
wahemfo nso so asai e de akere wo uwie ye no se wo hya asante ase a waba besai de akere wo santehene eno na ye superior eno na ye superior to me no a sebi e kire se wo ye manhene no amamre ne amane kwan so no saa kwan no ne de nana do manhene ni omo maka nyina ye den efa so wamfa amane kwan so a untimi ni hene mane nyiye da ben ena gazette mbai 1961 ya ena gazette mbai gazette na ye just a recognition na ye abani recognize we say we your paramount chief ye betwe wudi am abeka part of obeya part of National House of Chiefs na emom no gazette no with or without the gazette no we your manhene ena afenso no abusuasem ne sebia de hyesem mu no so wohene ene wohema nyina wu a ana omu nyina kwa akura yedi kan si wohene ansa na wohene na yeden aba be yi ne hema eyesa enete enu nti sesisu ampa ne nuane ampa se nanka Sampa wo hema ebra nanka abusua no ba manhie o mo beka de hyesem no enka wohema no ena nka obaba be gina mu bie esansa adehyesem mu no ani asantesem mu no ohema aya asem mpanyinsem bi eda ho ne se ohema nanim na dehye na nso so nam se no ohema ni Sampa ne nti no enu nti no mo ka adehyesem no na ya mbapa Amodu Watara eni Abu Mahama afa nso de Rose Masaye den ebe ka ho enu nti mo menkwohwa ade mra se wohene a wote akonwa so oba ahenimu a sabi wonro ne chaacha anaso wonro ne mpaboa o hyane mpaboa esan so abra wohene be woro ne nemu chaacha de ne nan si fom no amane mu no otu ne ho ade so ena se ye woro ne nemu mpaboa nso so a eno nso so yetu na de so eno nto wohene woro ne nemu chaacha bra wo wodom mu emfa ne nan muro mu nyede ensi fom eno nto momye kwahwe se ebra Abu Mahama ene Amodu Watara ene Rose Masaye ba menhia no yenkohwe video no na yebesa kohwe video ni biom no so mama o mensan kan kire mama yensan ka ye ho se ohene a wote akonwa so no se yebe kantam gu no so efa na dehyesem ho a anase ka so meche na dehyesem mu a enam so wono na ti akonwa no so ntino wono na kana dehyesem obi nka na dehyesem nya den ema no esansa akonwa a wote so no unnim ho mpanyinsem a wodi yenye yie ennam se na Faruku enye wo hene no onye Sampa hene ni ntino saa bre no mo bo hene ho no enu nti na sebia son sebia nya do wo mantimi anka se wo ye hene no esansa na won wa ye won adwen se ono no omudi ni bedi ade papa Amodu Watara aye na adwen se ono no odi ni bedi ade enu nti mo mienkotie bra papa Amodu Watara nkasa bie na numu etu na numu tuo se na sebi senabloy ena ye sebi abrantia sebi waye na adwen se nko de ne yede ebedi ade ne yenhwe ne ma sebi medi kan bobo so no ne yenhwe nwie ne mra eye me ofa asie yawe ono ena adidi ado no so a ede ne bedi akonwa ono ne nana a ofre ne si ntina medi ne ba ho enti na yanda yo himba yanda ewo ahimafo ene ahimfo eno nchi ena yanda ne din bae medi si wanim se ba na okodi ye ne ewu kan nyina ebia ne ho a ewu efi se wontimi ntro se adua abrawa ankasa wodi enum una na di enum na ba na okodi mesra abusia panyini wankoji pa na ko sunu wankoji pa niye na nanu aka tu ho fie ho ni asori abeto eno na yeye ni kwaji pa ye den sabi ni adidi edu no so adini si aso no oya student afa na ho university obe wi lo ko oni high court judge level eno ni akwakohwe ede aba no eno nti se wotie won nsam no a na omo mienu kan na se mo bo mo nkuro no a na ka me sa papa Amodu Watara mpo no ase ata na ono ye na seni no ase ka me ye se
na busua na se wo mase ahye ansa na aka wo no papa Alandu watara nkoa na se bieso se bienya do wo ye de hye na aka wo abusua nim ansa abusua nim panyimfo mu wo masa asa mmerante nim asa mma nim asa wo no nkoa na aka na busua dua mpo wo de ba ye mpo no na wo no papa Alandu watara mpo no yi ne ho afirim no wo de Rose Mansa abusua na ye den ahye mu ye di kan sua ho ade se abusua dua no se wonya de hye a wodi akonya ye a se bieso se benya no se de abusua no sitie bia se ro besa hye abusua dua na fa bia no eye den eyi wo mu enu nti se de na do ma hene se kase na Sampa wo hema na eyi wo hene no senka ya ampa se ne nuane ya ampa senka Sampa wo hene a anase Sampa wo hema adenti na nkamfie mako edu enso a yekodu nwotwe ne 18 years ne afei na 18 years ne a omunyina ne na do ma hene mo wobono na do ma hene so abedi ade mfie aduonunum na so ma hene so abedi ade saa bre yi mu 18 years mu afei na do ma hene mo hu se bra so se gazette na be yi debbi na no mo nsam no wo hu odane ne ye na mano nsam a enyi yi sadi ade ne tie no wamfa ntoa efrito enwumtoni bi so adwum de ma asante ne nsam a wo kan wo dwum no mu no ododu so anwum no mu ne se asante ekoko a sebi adwene wo mu so moto krabo na asa krabo na kwa mudu muti ye de eto ho ena no kore enso so ye no kore me papa Asem a no wota aka wo se no kore da wo gina brane nenso wo huntro da entro ware ewo enyamana nonom esan se ne wanka no kore na ekina wo betwa tro de aka no kore e de se bi betwa tro de aka no antro na wotwa ye na afo bozu bebi no ne nam onu kredi a enni wo nsem mu nteno afi na wutumi ni wonim de wutumi Nyankopon de ama wo nyina no na wanam onum Asem so aye den asɛ wankasa wo ho enu nti momi enhwe sese ko na yekoso no ye hu se ye wura aya Alandu watara na sentinten video no so ye hu no enti Asem a mebusa ne se aja Alandu watara wo hu se wasoja wontimi nnum no on se wasoja wo ye no ho hwea enyiye enu nti enne no de me kan se na do ma hene afa Sampa nsem no so wone na suma hene afa Sampa nsem no so to serve o mankasa selfish interest but nesenye with the interest of Sampa mine no ena mebunu no so omudi akire no so Sampa nsem no won hyada nte ase senke ye wo hene a enti ye ka Sampa hene a enkunya ene nsase ene o man ni nyina animu no a ene na Sampa jafla otoso bienu wonye imposter esanse wono ene ya bodwa ama no asai wo Sampa man mu wo swai de akira Sampa man ya bodwa madom nyina ba ebi mo se wo nsai wo ahemfie ebi mo se wo swai wo ne fie nemom aye Sampa asase so ene wo bodwa no wo swai ye no nso wo swai akira Sampa man wo wie ye no Sampa ahemfo mo hye na se nyina be swai ye den e de kire no wo ba asante ba be swai ye enti na do ma hene ene nananom waka ne nnum se ye ka wo hene ankasa wo Sampa na do ma hene ne nananom waka nyinara edi ho adanse se ye ka wo hene a ekwan ya omu nyina fa aso mo so be ye wo hene no eye no sa akwa na Sampa jafla ye de e fa aso na mo menam wo tan a na do ma hene tan asante ne ntino enu nti no pesa asomdwe be ye de e beba Sampa na so nam se ne kure gina brane na wo ye den a ne kure ye ne kure ne ntino bebi anokore da no ebe kwaso ayeden ada ho na abrante samodua ena wo ya abrante awusa wo hwe wono ne sebi na Sampa jafla ka be ka sebi edien no wo pe sengan se wo hwe se mpanyimu ani mfie mu ne ye ka ko betime anya abotre yese de ade wo no no wodi enye de komode no enu tade ne se de tie ne se wa amfa nto ho a efrito
ɛna wo mu wani bre epetumi pia ebo enu ntetena se na sese ho na busa ho se ɛko a me kun yan kasa no ebesi sɛn na bewie sɛn ɔmo ka me ho no ɔmo se ɔmo ne me ko no ɛyɛ ampa sɛ ne nuane ampa sɛ ɔmo ne me na ɛko na emu ɔmo hye machi ɛna ɔmo ku ne ti akɛse bi na me nanfofo ne madɔfo ɔmo ka me ho no ɔmo bɛkɔ so aka me ho daadaa na anase bedrum de bi no me ho bɛfono wɔ mo ho ama ɔmo atwe wɔ mo ho na tumi sɛ bimpanyin sɛ wo pre wo ho pɛ bibia ahoɔde a wobenya de abɔ ho ban no ɛyɛ ana ebi ni hɔ ɛno nti sɛ nanado ma hene ka sɛ wɔ hene bi wɔ Sampa anaasɛ wɔ hema bi wɔ Sampa na sɛ bi so sɛ bi nya dɔ na ɛte sɛ naano asɛm no a yɛgye tumu a na ɛte sɛ naano asɛm no a sɛ de naano de no esi kɔɔyɛ no saa nso na ne de no yɛ de ɛkɔɔyɛ na kyɛ sɛ ne kwasɛm no sɛ ensɛm nanado ma hene ka no ntintamfidie so ɛne anama wɔn tu yɛ nyinaa kyerɛ sɛ saa bro mo de asɛm ne ba asɛm ɛba yɛwɔ santehene hɔ yɛwɔ santehene di yɛ no na Sampa ni hene na Sampa ni hema ɛno nti afei na Sampa nya hene nti afei na wɔ hene ba bɛyi ne hema sɛ bi so nsɛ bɛnya ado wɔne ne bɛbu Sampa man no na Sampa nso bɛyɛ fɛ Sampa bɛyɛ kɛseɛ Sampa emu nipa bɛnya adwuma yɛ asomdue bɛba Sampa obi obɛsɔre atia Sampa ɔbɛyɛ na adwen sɛ ne pɛsɛ menkumenye mu no ɔbɛyɛ bibi atia Sampa na nanom mo wɔ Sampa ɛne ne ni ɛsan sɛ obi ntumi mfiri no kuro ɛma obi kuro ɛnyɛ na adwen sɛ ne pɛsɛ menkumenye nti no ɔba ba bɛbɔ no medin ɛde maame Fozia otwe dɛ mponyankopɔn yɛ adoma ebihia makramo